Obi kisika ngwanunia. Sa de no wabo me. Just attempt the dear kwa. Obi akaseti obi nti. Sabe ya omo twesekan e de awone kun so atere. Asa Kotoko sporter. It way as you understand. Just attempt the dear kwa. Sadia no ye ka wo. Se wo kun obi ansa. Se wo to obi ti ansa. So the second to obi ansa. Ah. And the part that's in it in that Chisekai, and the one new pabo and Brema Kumako and Noom, I can't go. Namoko Popo and Nassim Kokumunipa. Moko Popo and Nassim Kok and Swatterford. Mopunamo Chansa Kotoko Formra, Namukumwama, Nasamu Chansa Momo. Yes, see, be a grano. Say no, says he. You can't run the Assam Tremlant and Baba. Na sabutu asamnu totini so bi na catch sekona kwaya boni kesese na waya wia abrante ba wie ye woto memwa kwaba eba Skeleton Man TV. So Skeleton Man TV ana wushi. So when your first time and your bomodia subscribe. Me a notification is to send you anytime beer ya di video bet muno won son sabekan when you beer share we should ya comment fa ho kire wa dwen efa video no ho bisia like video no na share embo bia so enya be share me da si bebre abusia Opambour the nation's prophet abusia for Neni abre a me say or the cases be a good form den ebusia ni nyina eye Asante Kotoko support charge say ye kuku no ewo insu atreman ewo mra ebusiafo na Asante Kotoko ene insu atreman FC ehia mu ewo hono no ebusiafo match no ekoso no entokwa bi esiye ewo mra na chese players no both side omudia shemu a omoko dendenden na say na Asante Kotoko supporter ye friend Pooley no insu atreman FC omo supporters no omo so omemini pa because no omo say wakika nsem bi akire omo asansem no omani anje ho kura enti from the start no Pooley no any supporters ni kodru insu atre honom no asem a omidi tu dwane say Senya Pooley ni wabedru insu atre honom no on sam come back to Kumasi ampeni ampa usiafo omu make sure say Pooley on fanning kwa emma back to Kumasi usiafo omaje ne kra efri ni nsem enu na Opambour the nation's prophet 1 or say abrantie na wakum Pooley no usiafo ne ho entone da chese ne busuafo ne ma ene ne nanamu nyina omho nto wo mo da Pooley moja na wakan guo no busua ebedi wo machi saa ebedi o machi anome omo ankasa Opambour the nation's prophet busua wodin sem eguho itimudia mumienko tie no yanko Romans chapter 6 verse number 20. Na bra mo ye bone nko ano. Na bra ye bone nko ano. Na mo de mo hotere ne ho no. Ne ye tie mo tere ne ho no. Ababai na sabre no. Ababai ana sabre no. Mo nya free niema afei die. Ye free niema afei die. Mo ni ewu ho no. Ye ni wo ho no mu. Niema bone ane ye ne ne mapa bi ne nya free mu. Apapa abo afese na wo charge. Ade pa be na nya free mu timi fa ka free akosunyan. Kebukos taprade. Abranti atutu botom. Hallelujah. Amen. Hwesane ene abranti a wakɔhwɛ ball Kotoko match wo nso atre free Kumasi yakɔ just ball agudie kwa UFC grandpa sebi UFC ya sebi ya so mutimi po bi ne moje etu na wo enso mu yaro ma chacha omo no ma ba mo Owo bi ani. Obi kisika ngwani nua sa de no wabo me just attempt the die kwa obi akaseti obi nti sabe ya omo twesekan e de awone kun so atere asa Kotoko sporter it way as you understand just attempt the die kwa sadia no ye ka wo se wo kun obi ansa se wo to obi ti ansa so the second to obi ansa ah nipa that's in it me atwesekan e de awone nipa bo embrema akomako enum atare ko
Opambour anasem ko enswatre for mo na mo twese Kotoko fomra na munkum wa ma na sa mo twese mo na mo bo na dia sie bi akra no se no wasesi ya kandu adia asem tirem na ntene ba na sabuto asem no totene so bi na catch se kona kwa ye boni kesese na wa ya wia abrante ba wie ye woto wa wie sa boni ya wunu ya boi o woto o de sika ne wo na kunu ti se obi ahun sa wo ya guy wo de wani so ohye wo de obi di agro abekunu na wa chensa wo ya bema krache mi ma bie kafra asumbiye di asumbiye wonya bibie wuda abrante no moja bepua watimfi woni wabusianfo nyina nkwa na nyina ne de waka obi nkwa na nyina Jesus hwe ne moja beye busuo ne nome atoma busiam adamfo bi oka wo bi anso do ne dwe ho bi aso moja no abrante ne ho ene mo nyina mo bedi o ka so wakuna fa wadi obi ene wo wonku obi o ka na fa ne hodie yawe ni yame ni na boni akese ani dos boni foni ya ni dos eden ne koso oso gwa buru ntimi kan free asin kwa na mi kan mani abe mama se me di agro let's go yes odi for pacho ensu atre Asante Kotoko ni na semia pacho ana pacho MP a me pacho mo tu na de so a we nu kwa no wanya na ona ne MP ewo Sunyani East odi for pacho abaya ache no ewo sanse we ya ho abaya ache no odi for police for ache ona this kan wa Asante nana odi for pacho there be name mo person mo kire say enam ne so ana pacho Asante ne se kan wu Asante ya okun sa be pacho why se di entia ona me di for pacho mo kire say ona ka jenso mfa ngona na odi for pacho ona na ma Asante bi eyi Asante ne free stadium ho aye dan chase kama mi tie fam prim yes odi for pacho ono na ensu atere FC ye team ya Kotoko ene omo kobo boy pacho na team no ene dia na odi for pacho omo kire se abira Kotoko fo eju stadium ho a ana summit me ho ase esase ene se omo mpere ma Kotoko team bus no enwura stadium ho Kotoko players supporters any executive omudi eche nyina ensi fo ewo stadium na bonten na me pato amonante enwura stadium ho adi for stadium no so we so a ensere nye stadium bi a ahoke bi na instratraman team manager na wo kana na se team wura na ona no na ona no oni ho pato no wo ho na ona ma order so omunye sa na se wan wo tumi chen wo no yo obeka so omunye na wan ka mo omunye odi for wan ka so omunye wan ka wo hwe pato ena ona hin for na be bobol odi for pato no Kotoko fo na Kotoko fo be bobol ne ensi nante anso no bewura park ho me pato wan na bus ni enyina bonte no mu nti nante me pato wan ya wo kan ya no kra odi for pato e video obi anu na dwen ya adwuma oben sa kasama mi tie mi ni akwa odi for pato ti enu no free on na Kotoko fo se da bi omo nsi mo players nante sa abira stadium ho no benya ba bi apake ye to odi for pato minya sure say team owner ni nim ho bi minya sure because on be bobo be ne no no e de ono so be ko obi kro me pato wan e be de no no be instruct say ya bus ne park wa bonten no mu nti nante bra odi for say instruction free penyi wa masa nkura ne ntimi take is out orders on the team se am gina hai yes sir se bibi esi asori twa na se fia metima na wa wo fie se asema si wa na wo gina ha na obi e fa kwan bi so ye obi bibi a ona ma order odi for pato wa da ma wontimi enka bibi amfa ho una ma order se ukura ma ki na mi nu gina hai se bibi esi ho no mo a una ma order pato da bi ntina meka so obi a na dwen ye adwuma bi ha no onye sir anya do obe yes sir yes sir na so ye san so de na dwen nya adwuma yes sir obi a na dwen ye adwuma wonye onye sir na so woni mu obi de na dwen nya adwuma pato me no ya enu ntina meka sa das efi se asebetimi esi abrapanimu ko eni mu hwe enso ye kan ye di na ebe de ebe bo Opambour di God bless yes it odi for pato mentimi ho ase ba ho ema ekowie se bus ne be wura stadium ho okay tedi for bus ne wura pato etira che ball na omo bo nyina no di for pato from onset na tension e wo ball nim to di for pato adike tu bi na ye tokwa eteko ba se kwato company for no afre GFM penny for no se on be so mu twa ball no so no mu free nsu atere ho ana pato order ne free penny for ba se da bi omo ball
na omo bo no kwa wi na mpanimfo no mo yi opacho mo onkran omo onkran pacho ana kotokofo to omo nkra se pacho bon de ekono mbe so mu twa so yes sir na de sheda foforo omo de sheda foforo pacho ana mpanimfo na tin ko mu ne ekoso park so pacho mo hu ye omo video nsande wo na de me na wo fi amfam tansande wo be hu bibia ekoso park ne so enti wo se kamo mu jaibo kwado wote wona hu de ekono no se de ekono mo adenti na chinsa momobo no to so eto di for pacho mo to so no ano odi for pacho eye pacho ye wura kwasi apia eye former blaster coach na blaster omo nsan fama nan odi for pacho oti ase pacho oti ase omo nsan fama nan pacho yo wa kan de the old coach here pacho enye kura minim no kura yes eto di for pacho Divo pacho nti ekoso no ano na me pacho former blaster coach waka empenifo na ewo stadium ho no bi oye se wo si fam na oni players na be kasa na de omo ye no magai na so mu ntie so na bon no magai bo pacho magai bo ana pacho ensu atene team onan odi from pacho eye honorable Ignatius bafo awua MPP for MP odi for pacho say oma kwasia pia pacho yewura yi ensim free VIP ho ema park no so ana o si me kwan ana yewura kwasia pia sa kwata na baby to di for pacho and to parliament ho ase no esa CBM e wo park no so ana pacho honorable yi eye MP no ese afedie oba be kata yewura kwasia pia na waba park no so ene kotokofo na be kasa ana kotokofo na won se dabi nipa ne kwa akoyi ade na edikan wo se ne kwan afede de na esi a wo se be kata se won kode na mbasa mode ye no park no so to di for pacho mo ye so mo ma yewura kwasia pia ne nko ene na sabrente pacho wo yi pacho osore ye abra na honorable no MP ne eba na ka se honorable mema ne ema ne nko ana pacho honorable no epia abrante wo yi ede ne hwe fom tabrante de to fom na odidi honorable natem wan fane sanka no me pacho ana odidi honorable natem me pacho odidi natem honorable say me na odidi matem metre onyansa to di for pacho omo ye sede ne mane si kono a me pacho emerante bi amu stadium ho no epie fi stadium a omo nya tie so mo kofa weapons aba to di for pacho koto company fo no ene abrante ne kasa na abrante ne sori ye eko MP honorable yin chen ana opa na to se mi wura egro ne yedi abufo na satam na approach for ni soja for ni ho pacho mo ho police for ho pacho odi for police for asem de wada man ka mi wi na de atu ato ama odi for pacho wada no ma omo abrante ko bun ko toje epa MP ya che se on fan chen ne ba no no waye bone on fan chen no onye bio ana odi for honorable ne se me wodi matemi me fan chen woda odi for pacho nti atopa no wanye na brante no omusa ne kotenase odi for pacho muso mu no se ababa wa bi a ose eye be pacho suatere for agency ne bi oba no betera won chen a emrante bi etin opposite no mo bo mutinko to di for pacho kotoko for no se omo suspect say sa ababa wa no e mark omo atese omo ye mo so mo ye gangarias to di for ababa wa ne betena abrante ya wa wo yin chen to better ne tell who say mrantie no abom ti kono say ah dabi abrante ya mfa na nyane a ne ye twen ne ye pombo yi a de besi enye papa to di for pacho bo ne koso no a ana mo ye so me yi abrante no edina doje me pacho every stadium ho kasa ne nyam wo no na chese abrante ne te wo no MP no ema order say metropho bi ni mrantie bi emetam abrante no every stadium on kwabonten one and cancer asem pacho MP honorable Ignatius bafo oma ho order emrante bi omo betimu oduo ya o cancer metam ni free park no onhia no abrante no park ne so o pa ne cho wie ni na echi pacho pa ne cho wie ye nyina echi na sa order no de man so mo ntam na emrante no so obi hu se o masa order ama masa emrante no order be pacho abufom no de kasa nto kasa de ne pa se emrante no metam mo fani from hia no ha mo fani fio me na wodi matem okopa ne cho wie ye pacho pa ne cho wie na ta mo kasa odi abufuo e ka no emrante no so ba betam na na odi for pacho emrante ne ba na kotokofo no nso pacho e protect abrante ko emrante ne sorry bye pacho sorry bye so nko betam na free park by force me pacho sam emrante sorry bye so betam na free park no so mo yi odi for pacho investigation cost we pacho on first out me pacho very good to us to di for pacho emrante ne ba sa na kotokofo ne bo defense to di
ɔmo de kɔ akɔyɛ no mpakyɛw eti ɔmo yɛ no mo sɛ dabi ɔmo twɛn ɛma bɔɔl ne nyinaa kɔ awie yi a ɛhɔ no bɛyɛ bitibiti deɛ ɛbɛsɛ nyɛ papa te bɔɔl ne kɔ soɔ no na ɔmo yɛ sɛ ɔmo de aberanteɛ yi a mpakyɛw wɔwɔ yi ɛbɛfa akyire ɛde na pie todi fɔ mpakyɛw stadium hɔ a aberanteɛ no ɛka kakra ma na pie fi stadium hɔ a ana saa aberanteɛ ɔmo yɛ mmienu ana baako ɛde sekan no ɛwɔ aberanteɛ ne koko ha baabi anakoma wɔ yi mpakyɛw mako enum satam no ɔmɛgyina ne nkyɛn no ɔmo so ɔmo gade no ɔmo wɔ pakyɛw ekoyɛ gidigidi ɔmo emu basa no pakyɛw ti metie na ɔno no nya kwan no na ɔde wɔ ne ha 5 times nti ohwɛ a kɔtɔkɔfoɔ no a na ɔmo de aberanteɛ ne pie no adwuma no ɔsɔ ɔmo yɛ no pakyɛw ɔmo adwuma yɛ no baafo apolisifoɔ park ne so pakyɛw na policefoɔ asogyafoɔ park ne so pakyɛw soja no mɛnhu bi wɔ hɔ sɛ sogya kura ni waso apolisifoɔ ɛde yɛn sogya bɛwɔ hɔ so ate ase sogya kura ni hɔ no mo a ɔmo timi report to case ni ma apolisifoɔ sɛ sɛ ne yɛhu na ebi a ɛpɛ sɛ aberante no ofiri yɛn nti ebi a mo escort no man na ɔmo timi ɛmfa ne firi yankɔ odifo pakyɛw ɔmo kyerɛ sɛ tama nsuakyerɛfoɔ ɛyɛ ɔmo saa no ɛyɛ kotokɔfoɔ saa no pakyɛw ɔmo bɔ policefoɔ na amaneɛ sɛ deɛ ɔmo yɛ aberante yɛ yi eti police mu tiri nya hu bibi a ɔmo sɛ yɛnim ne yɛkyɛ baako koraa deɛ ne asɛ no bɛsɛe koraa asɛm a policefoɔ no kan but according to kotokɔfoɔ no asɛm a policefoɔ no ka kyerɛ kotokɔfoɔ no sɛ ɔmo nim na ɔmo kye baako a ɔmo kye baako koraa deɛ ne asɛm no asɛm no bɛsɛe pakyɛw ayɛ okay ɔmo nkyi wɔ bia na obi ho bambɔ nso ɔmo ntimi mmɔ oh difo pakyɛw tam ɔmo de sɛ kan wɔ aberante a wɔda fam a ɔwɔ ne nan a me pakyɛw ɔmo pɛ ambulance driver a ɔno nso so afa hin o pakyɛw police ni gyina hɔ ɛnante fira aberanteɛ no ho ɛɛkɔ ɛyɛ video pakyɛw na sɛ ɔnante kɔ no ɔnyɛ ndɛn pakyɛw police ni deɛ dabi asɛm bi wɔ no mama ɔka ɛmfɛ no mbɛm yes sir seesei no kɔtɔfoɔ ɔmo de no kɔɛ sɛ na ɔda hɔ no ɔmo so ɔmo hwɛ no pakyɛw na ɔmo na di atadeɛ atua baabi a mogya efiri ba no me pakyɛw efiri ba no very good ɛmpɛ sɛ meka ne sɛ police no ɔnam hɔ no ɔnyɛ doctor ɔyɛ police bambɔ na wɔbɔ ɔnsa yareɛ nti wode saa asɛm no kɔtagye police ni a me ne ɔnyɛ adwen yes sir prophet yɛamfa police ni na nkɔwɔ sɛ sɛbe obi ɛyare a wɔhwɛ ne yareɛ wɔ hɔ na mmom yɛde ne kɔ so nkɔbɔ ban ɛno nti na meka kyerɛ wo sɛ yes sir na wɔsɛ nkɔmmɔ de aberantɛ no kɔtɔkɔ ɛhyɛ apolisifoɔ nsa because sin ne ma wo ne nyinaa hunu sɛ ebia nnipa bi pɛ sɛ ɔdi ne bɔ ne wɔ park ne kɔ yes sir deɛ nti na momfa no nhyɛ asogyafoɔ na sɛ apolisifoɔ wɔ hɔ nsa na momfa no mpie ɔmɛtumi na tena police koraa ka anim ɔma escort no de no afiri hɔ ana ɔmo ne nyinaa akɔ hɔ ne ka bɛtumi akɔ so ɔkuku no ɛwɔ hɔ na mo sɛ mo escort aberantɛ no mo nso mo nkura akɔdeɛ biara mo ni hwee moyɛ deɛ no made sɔfo nsɛm baa hɔ nsɛm baa hɔ me wo ka kyerɛ me a baabi a obi adwen kɔ me hɔ na madwen kɔ because me gyina deɛ sɛ Awurade kasa kyerɛ me deɛ wobɛka bia deɛ Awurade ka na meka kyerɛ wo yi omi yɛ nti na mesɛ mekasa kyerɛ banyansani mekasa kyerɛ bagyimifoɔ nya deɛ abɛtema asɛm ase gyimi no onyankopɔn rejecte Proverbs 1:20 no onyame rejecte gyimi atoato no kora nti ɔsɛ nyansa yɛ dɛn ɛtiam saa na tie nti mene gyimi sɛm to nkwanta amapae nti meka nyansasɛm nti woyɛ ne yɛsi yɛ ya police ni a wɔnam amanfoɔ bi a wɔn sɛ police ni nam hɔ na obi wu wɔntumi ankɔyɛ hwɛ wɔntumi nya ho hwɛ nso na yɛyie anya deɛ o police ni bɛtumi yɛ ho hwɛ because sɛ taama police ni obi ne se kan kɔ wɔ no ɛna police ni gyina hɔ ɛna ɔso wanya ho hwɛ ɛna me wɔ asɛm ka na wɔde awɔ na wie ne nipa nyina bi no nso bɛtwɛn bɛhwɛ bia ɛdeɛ na obɛtumi ayɛ ɛwɔ aberantɛ nse kan deɛ awɔ no wɔnim bɛdi ka equipment biara obetimi de ayɛ ambulance driver krasi adwa na onya den ambulance ya na de na wom patwa na first aid sanka ya wona second cancer no omenya niam bi e de akata ade niam wo hwem da Awurade mie hyira efema nipa bi a wo hwɛ samre na omie atompo no emfama bo a wo hwɛ Awurade hyira omie hyira mo bi a ɔsɔfo father ade nti yɛ kɔ yes sir kotokɔfo yɛ ade some of our branch and all but and you pay maybe ya santini yes no semeka say a branch and shall proceed from no bitimi de se ko no
I want an ear will be busa process for. Yes, sir. Where be a process for my financial process for, sir. Say be a sinner, Yawuni, my friend police member, a be a bad 9. No more 2 o'clock or more. No more born hobby at the night, then alcohol. So what I said, one should grab a coupe, a team will be our baby a day. Yes, sir. Now, more would not say more sabon hobby. Abraham almost a month in Swata for no more contoka. A very bumble better than a year. Sport presenters for no. When you mean Wisdom is talking. A radical. Baby, I'll be arguing call. Obi Asmobian Kabida. Yo. And a different radical soccer. Yo. I am Papa and Ramit Bishaya, or if I won't send seminar. Obi and Wa, Sassami Radia for soaking. Yes. Or can you imagine a crowd call? Papa, what when the Mamatia see? I was sending baby out here fast. Say me. And I'm more. The most I mean, what baby. The most I send CSC. You will be your will be cool. Never once I must say, Papa, and say, better than you. No more money, give you said, Yakon, your power. And your papa. Sadia, Gani or Bumble for Omnia Prison for Omnia Soja for. You're more mamma. Yes, sir. Nanko Mesco to Abranti and Fanon Comai. If you grab it, a bonny BNZ. but you say more crown as some money as much our police station for your case. Yes, that's a case. Reinforcement for Robert Abeba. Nina Amanya Anna Abranti and every and some kind of class I we a rade and one and fun about nature or money baby in Tamai. Wa obusia enye Opambour the nation's prophet 1 and obusia 4 moten nkan ne nsɛm a wɔde agugu yi ɛdeɛn ana wɔ kafa ho kɔ comment section hɔ no ne kyerɛ wɔ adwen ɛfa ne nsɛm no ho hanom ɛyɛ Skeleton Man TV me see a top form a yɛ de bebre wonti sɛ wɔyɛ your first time a ɛne bɔ mmɔden a subscribe mia notification so keke all no send your video bia ye di betumu no wo son sabe kan wanya bia hwe me da si bebre